and I say teachers quarters. But you for what say academia because I prefer the light for one. They can't enjoy light the light for one. Almost fine so no. Ya share air plan the say. It was soon kaka. Any game one. Omunyan to what a man need to mean many now at the same time because a budget now a year. It's in your corporate in my want now on me at that. And to say this is misunderstanding on my faculty. Nana yet it is a MP so akosho omobo wo hye ni siase eno so ya we Fabio so any di mo a epide ni timi kafe ma no any di mo a edia na enkomo mu ni omudi ni food disease na makoka bi a be wi achi no ye ba na nya sa na ti a e ka se di ti a be di show radio and any di mo and kusa we na mu. Okay, what can I say? Matiba say a dine the head, then you see idea, ni behu. Oh, that you say, Castle, the Bacosi, a young and but as to where he has got into an answer in the plans, they say any day, and they cannot speak it. But when you talk a shell, what say, you're ready or about the Yamo, and I know so the can't after next year, and again, okay. And you're not honorable me, you're not seeing things here, and Comoya, dear, I atoy a coma super. Eye ade kromfo a wa hye won bo se mode aman kontragia omo ba mpotemo ho enti de awuka kosie ni se bosumi be miensa ntem no me say ene enko ti be se tani na ni ni club ni akoyi o mu post na gu ho no eye post no mo de ba be like no and I'm expecting say next week no ada enema na aka no follow up enti no eye djuma ene de esi enya afi ni ebe ka se koma contract ye dia ma contract na be ji enko ti we ni club ni afa ko yi post na gu ho no. Okay, any na ma ya de enti atweye mu an ye nyina ye wo yenso akoye nsɛmkyerɛfoɔ ye bekoso ade ani ade akire ba bia wo se ye bom abaso ne ye bebom abaso ba bia wo se ye twem adwensi so no so ne ya ye ne saa ni asa ne tie e da ma se pa le akwanya mo da ma me alo pe yenso ye da se papa papa enti ye de besi bibia ne ye besan ba wo nkyɛn biom be da se ni abusia ye ne onimonyamfo set brick crying ono ɛna wokɔ denkyembo mansini ni mu a wo ye aban krachi a wo ho na yene ne kotwetwe enkomo no enti yeda na se anopa yi the good news the ma na wo senka yema na agina so na nka wono ankasa tie but enye hwe sisi ya uta afrefere so ahwe na ne phone adum ne phone dum ana yem friend ne yem na mane yi yem friend ne yem na mane yi na mo nwa atwen yem omo betimi kra hya ase agugu nsa osi abba be nundu ko du ayi no ade a po no ba beduru tire ne so mbegbo dwa data kra de ahia se na no ena no osi obi hihya atade bi o hwe se de omo ani gi ya enti po yi be so mbegbo dwa data de ahia na yate de na nanso so ebeka enti asem yi dika in fact provide resource no an yeguso a yedi hu dwumade ama wo no enti yebesa kwa de krum na yani odikuro awo ade krum nana bafo yamo a asan ko twenkomo we de nana wade hye no yasan twa babiem ye bo amane se yani DC ko twenkomo DC se ye nka nkire mo se enne da bie ye a ye kasa yi akire so ana achekura be se dumienu e wo se post no ebeduru ade krum amane bo e wo ho no openegazia nyankopon onhyiramo na onhyira DC yenso se sanya tia dia na adekro mende ya se dende ese se mani ade emedru ye na mum se dia wentu anka se ebedru bo so me ebedru 1 week no se na dia na me ye sure se wo se nam kwan so kra e bia enche kra ebedru mo ho mi be dia akọ ye kai nti me because afefe mebu wa ase mbegbo dwa kra no a poni bo hallelujah I see eti na mane boy wo horo ne ka kire wo se ani DC ko twetwe nkomo ne ebesi bia be ka kire wo ene se yasan aba ye ba edi amane boy edi ama wo no wa ye djuma pa mo na mu do tumi aboa ye ma ye community akọ nanim ya me nhira mu bebre nhira mo nso
we yamani nsi hwa o ye de ani de akire sampa se beba se ma eba ye be fra abo ma baso aman so ombete ye nka yo ya da se anopai mo se da mase abusia nti na je se eno no we gina ho na gi ayaresa eno an yegusu aye ne kakra na ye free ade kromu a asemi Dika san wo so akọ akeka no krobo asafo ache awo ho eye ura tete gama ye ne no be kwa twe nkomo wo mo so mo pensu hanom nti ebinom pen kanea no na ebinom so pensu oman yi se bedwo agisa timuda enti yankwai na yani asafo ache nkotwetwe enkomo asafo ache anope yan kan fam suni machi yaja na ka me be kan ufa na ten yo ten iya juba atum so de ya se ogasamina lo entwetwe nkwachiri mpa chopa na wadaro ma abusiafo ewo akeka no krobo omo ho ye de nyame adom ya ho ye ye de radi ase na wadaro ma omunsu a mere bia ni mudi ho nkomo no ho nsema kosi sen yensio no yensio no adaso a tidiachia na emebu no na yetu ho anamon akobisa pompe no aya se ye digin to bwan kakra na ya boa no se asa ko pompe ni eno no pompe ni yekobisa eno na ye wo 3500 and ye wo 2005 nti ya ne se ye be papa no preko nti eno ho anamon na ye bisu a ye titu a o de plan na wadaro mo akeka no ho no wo de wani kan a mododo be sen okay akeka no ya do so be ya chitemu on se ye wo efrizomu edeba na efri adama eko enkansa ansa na ye wo opani samate nti eho no ya chichemu ede ya ba na efri enkansa edeba adama no na ye pipe no attach na me pese mi humu dodo no se na be ya se ntobo akra na mu dia onipa ba akubia betimi atua sen okay efri enkansa de eba adama ne de ya yere so a ya mpanipo a yewum no ayere so abaya nipa be 20 member free 20 years de ba eko 30 years mo hono nipa member na be 20 ene man so de be 15 ana se bibisa edi mo amafa atom ho so se mo betoma de sanse mo atwempanimfo atwea mo twea eye banche enane brode ana se senti na afedi mo ankasa se mo beto yi na ye gin ho sa se ye be ne sa ne se ye boma ana ye nyansi onso no ntina nka ya nkata ye guso ye na so mo ba no mbeboa ye ya so ese ye mfie nan ni sa mfie nan mu ehfa na mo no munsuo ye bula bada na ye de kire mo no eno an ye guso sa no mfie nan mu nyina no na mabɔ mo mpanimfo amane wadaro ma me ka se mo mpanimfo aban mu mpanimfo mamane no omo bɛhwɛ ɛbɛtiti ho anamɔ ɛpɛ kɛ kɔvɛti no ɔbɛn sɛ ɔmayɛ pipe no na ka pɛs no yɛ no ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo de pump kafukafu no ba besi so nti saa kafukafu no na da no ne yɛ kɔbisa no ɔmo sɛ me nkɔ akye nso aduro ɔmo ma obi nɔmba ɔno nso me sɛ no na ɔse kafukafu no sisi a ne ho ayɛ den ɛno no gye sɛ ɔfrɛ kuma ase obenya bia man ya na obeka no kra no se eno no ho ayɛ den nti sɛ bɛyɛ de ayɛmpɛ pump ne mu na pump ne de
Okay, that you omo be ya ma mo kane no na no ye de ahin bia. Na no ye kafu ni bia. Eno ho na be ya ma mo. Eno ne man na onabo ya obrim. Ena de wo mo bai. Eno mbe ya ejuma no. Okay, na omo be ya ma mo no na mo ton ana na mo bu ni free. Ebi eno no omu wie yo, sa eno na me ka so omu wie ye no. Omo gusu omo ya omo wie ye. Omu wie ye. Mfie nan. Abosom na wo ho no so omo makwan. Na ka sa omo de kafu no besi so. Isi ade aka nyina ne machine no omo de besi so keke no. Ana aka. Na bibisa se abosom e wa keka no krobo so omo mpensu pa na. Oh, baby, anya sa omo pensu papa. Ya wona ade no wo se mo so mo de nchembo me boa. Mpatwa. Honorable DC na abehye boa na ono kwa de onya ma ho. Ya onya ma ho. Na maka kire no. Abibia ya de tu okoyu anim no. No ye se. Kwai bi obefa su bi omba beye no. Omba beye. Eti tabna onabo ya brim. Ene na ewo so. Enti ono so obehwe na ode na ma ne ma me na pre man no so beba. Ene so obehye cement no. Enyina di fi ho. Ene o pre me no bi sa me se. Onya ne kaf na so ma ye pump no. Ene ka jira ne se ono ba be ye djuma ne ti se o na se kaf no ne be boa ye o ma ye kaf no. No se kaf ne de o ko no asa ba. Na me ka jira ne se djuma de ono ano ye nti. So ba kwa ba na nche no ba be ya de na ma ya no si you. Ene se me friend on fa. Me friend no kwa no on ka se o e bia e ho ye de na se bi bi se. Nti ye je ni se kwa o friend na on fa. Honorable ya abremu na o boni din ono no ye hwan. Asame man dada no. Asem Dika. Ono ana no wo ye ana ya ban na na ye na because of say no ye assembly man nti na odi akiri. No die ata no ya asame man. Nti na bi say aban na ye na no edi na ni di akiri. Sa. Na say ne we firi so anye na dwapade e wo say to aso ana. And say to aso. Ana nipa no so a obae a o ye djuma no na ofre no so a o mfampo no waka kire o say e bia me ba ne anasa me ba wo kina ono so a o mfa se mo nso so mo beto aba na mba cho aye beto aba empanimfo ahyase aba ho ne mo kasa ya o mo mai obi ya mai na ya o mo ba o ya o mo ba e beto aba ya o mo ba nani ade na mo nso mo moa mo ho nkɔ kan kyerɛ mo sɛ mo pensu anom mo ameya ma mo nsi ha oh tani de isi ase ya wona o mo aka ye bridge ya ebugu mu omunim o mo ma ho endi ya fi wo mu ya ka wo mo the bridge na o ba da fast na o de ba ba campaign endi ya na kwa o ba fast o mo ba ana ebura ni mu nsu ede ebula ni de se o ba se ebula na se de tie no a wa Asem every day woman no ba ha se me de ko kire wo mo nti obi sa onkwala no kom beka kire ya dwumayefo akwada bia ni ha wa dwumayefo no pa cho ya da se dwumayefo no ba do bi so ma o beka kire okay enti ye de nkomo ne di si o hwe ba bia nsuo ne ho nsɛm no akwaduru ne sɛ de konkon hɔ no a ani da so wɔ mu ani da so ni tanka ni da so wɔ mu a ani sɛ yɛ frɛ na nkɔbɛ fa ka kyerɛ sɛ bi ada we mɛba enso ɔno so a o frɛ na wɔn fa nti ani da so ni sɛ ɔmo betumi aboa yɛ wɔ ho eti mo so mo de na mo pese mo ye no mo de asimo ani so sɛ kɔpe mo bere bɛn na mo bɛhwɛ tu ho ana mo kajije nti ya de to bi mo anum no bi mo so mu sɛ wo ye betuatua eti ne nia no ba ko a obagije no so yifia no o ye mu bi nti o ntimi enko mo so na owi a akaka na wawi owi a obekɔ mo so na wajiji a
and yes, Ben Van said, "Swim, you know, time nothing, which in the Jedia, the bit me after it." Ariana, yes, you have a coswa, the near the chili, Yane, Mudisi, Casa Yenche, ye cry. Na Momu de Tribisi, Monkey, Bisano, and also so. Not making Papa, one anything come. Okay. Enti me no ka say de mu nyina mu kwafuo mu ana ebi mu wo fia. I see. Okay, enti dachi bia yen sabesan ka no. Ye ne bebo nkomo na ye bisa no e de afa no nso ho. Why? Yo, ya damasi. Yenso ye dase ya no pay. Abusia ye ne akeka no krobo asafuache tete gama ena ekotwetwe enkomo no. Enti denchembo no ankasa de ensem gu ho se de yen atibire mu ha nso ensem gu ha ya pepepe. Okay, it's here as well. Asem Dika, and one you so I can say no. Wa wen chire obet media fa 0533 898915 0533 898915 obet media fa hono dia ba. Akan komo ne be mienu bi ya tifiri hono mo na afi ya ma kwan na so atimi abam na de wa wen chire beto aso. Enti ye ba abo ha ni abebisa honorable assembly man se aboabofo sebe omunya aduane di wie a ehemfa ne ya omkoye omho yie uyi omo a omo ankasa wo mu fie na unsa aboabo no so ye mpani kuru enti wo hwe omo te aboabo kuru no mu na ankasa no a omo dansie mu no na agyanan enka ho enu ti na ama saa edom agyanan bia no ewo ho aboabo ha ye de no how far na Yeva no so hoho bi kura bakuro mu a obe ne den enti yebekwa homa no so na ye ne honorable Emmanuel Apia Kubi Amukachi ye ne na ko twenkomo honorable Machie ye nyaminya na umpo mokode o nyamiadum de radiase na aboabo ye oba bia ye ho yie Gina be to saying, oh, for now, I'm saying, you will be in a public toilet. Okay. When you back and you say to all, and back also walk Lolocano. I'm saying, Lolocano hold the no, and then I you kaka, not issues cacao, if you get to move by Yamiadum, you see, I know cafe, and say, environmental health for no any nanom equal pump omodi ahye ankranka bi sa sisi ono na o hwe so sisi a manage nti ekwa ehode no yadwuma ena ba ko no so a ewo ahemfie ti ono so eno de asamo no ena manage environmental maintain for no na manage onti your toilet ni no cafe na honorable ekwan ho hayi o si environmental afo amamkwan se nkoso ansi ho. Oh, yeah, now there's a proposal near person relocating toilet in floor. Osha owns a city toilet and I owns a toilet so a chibby a home sense and canal and a DBO and a first one now Nipadodua a costono and to send a broso. Nti o hwe se na ho geni city na ye proposal and it now relocate itutu ho na mo bebre obe ha company bi e fe no Ghana first sen ko mu be si ni nukra mi ensakra wa ha se almost start but agreement yen omone ayifo no ewo no ntimi ensika ye any local government mi no ka say project no ekonko holding sisi a ntimi ebe
project no na wonim sɛ ɛmaabu no ɛwɔ aboabo ɔha mu nkyikyɛmu bɛyɛ sɛ duɔkono wɔn mu nyinaa yɛsi bebree no presby school n'akyiri hɔ ɛna ɔmo de ɛhɔ no mo ayɛ aneɛ ɛno nso wonim ya minya matiti bi na mehu bi a yɛne ebi mu kasa ɛne bi a ɛtwa mu ɛma sadeɛ no ɔmo gyaeɛ kasa ba nti waka sɛ so ɔmo asase ɛyɛ bi a yɛbɛki ho anamɔ na yɛapɛ sɛ sɛ kura deɛ nam wii ne nti ano ayɛ den paa nso ɛyɛ asɛm sɛn ɛno nti ne yɛato abade ama wo sɛ mobɛyɛ ho bibi na sɛ woka sɛ ɛyɛ asɛm ana kyɛ sɛ asɛ deɛ abu nkama fa wo so no o wabrɛ dabi minya ɛnyɛ sɛ mabrɛ sɛ ɛba sɛ sɛbe obi fa ko gyae ne nan a anaasɛ yɛ a wo no woni hɔ nom ɛna wo nso ni hɔ nom ɛna taama a wokɔgya ne nan no yɛnhu taama a wokɔgya ne nan ɛnti na meka sɛ yɛ asɛm no nti nnipa no suban yɛn nan yɛ suban because wo a ɛte sɛ wo baabi a wowɔ si deɛ wo sisi a sɛnɛ ebi a wo decide sɛ wokɔ bush baabi akɔ akɔyɛ yie a wo nko ana wonim baasɛ wo suban no sɛ baabi a yɛyɛ yɛ ho yie wɔ hɔ na ɛyɛ papa mekɔ a ɛnyɛ me ho na sɛ anigye wɔ mu a menkɔ nkɔyɛ ngu ɛdan akyi anaa menya wo sɛ ɛyɛ mmerɛ mu no ansa na nka wobɛsi fie biara no sɛ saa nneɛma wɔ nyinaa no ebi ɛkeka ho so ba ne nyinaa mu saa public toilet yɛsi de ma akwantufoɔ anaasɛ bi a ɔkɔ bi a ebi a ɔmaba ɛbɛdi dwuma bi so ba yɛkuro dada no na ayɛ dada no sɛnea ɛtitiɛ no ɛno nti na me ne ɔka sɛ yɛsi a no there are 2 toilets a ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma nti sɛ obi kɔ beyond that na bi a ɔkɔ school mu anaa ɔkɔ baabi kɔ a na saa nipa no sɛbe ebi a adwenkɔpa ne ne tirim enti na ɔkɔ hɔ no akɔ akɔsɛ ɛhɔ no because si a me ne ɔka sɛ mmienu ɛyɛ adwuma ɛwɔ kurom asisi a so ɛna amanfoɔ so fie no dodoɔ na woyi kuro dada no a kuro fufuo no dodoɔ na wɔ toilet ɛwɔ fie nti sɛ saa nipa no ebi abɔnten so deɛ no ɛna ɛyɛ ne fɛ sɛ ɔbɛkɔkɔ na nsama afa ne so ho so na anyɛ saa nea ɛyɛ ɛhɔ no ɔnkɔ hɔ no wo sɛ wonkɔ hɔ no ba sɛ yɛkan wogye to mu sɛ wo nso watete bi na watete bi a wonti ho anamo a ɛgye nsɛm yi ɛna meka sɛ meyɛ ɛmɛ bi a na atwam no moyɛ saa deɛ no ma yɛkɔɔ hɔ ɛne ɔm ɔkasaeɛ ɛma ɔmu gyaeɛ ɛne sɛ wasan ayi ne asotire sɛ wate sɛ ɔmasan starte nti sɛ the next year sɛ ɛyɛ ane sɛ yɛtu ho anammɔ so but ne nyinaa mu no yɛsu ɛne ɛban no ɛna ɛyɛ sɛ dɛ yɛsesa ɔno abo media toilet ne ɛwɔ kwan ho ha a wo se ɛyi environmental fo agye ato ne me ne ɔmo bɛdi nkɔmmɔ media mebɔ nyuso o baabi a ɛsie sɛ ɔno abo yɛ nyinaa gye tum sɛ ɛnyɛ papa oh yes ɛhɔ no abɛnsie nkyɛ ne deɛ must admit abɛnsie nti yɛkora yɛ sɛ yɛbɛrelocate ɛna wo sɛ ɛyɛ ketedeɛ no bi a ɛnyɛ nsuo ne yɛde fra se ɛkɔtutom yabɔ ayi a ɛkɔtom nti woyɛ atonkon ni bi yes so nti ɛno no ɛnyɛ hygienic nti ɛmu bi no yɛne nkyɛn ba ayɛ sɛ yɛni option bi a sale mo bɛba ma mo fa dɔda ale nyɛ o ale nyɛ mo fa dɔda Asem so ntinya hello yɛtie o paa na agye yɛ nyinaa yɛ nsɛm na maame abrewa no ɛde na kɔtena hɔ ne adwene na pomden ho minya ɛno deɛ sɛbe ɛnyɛ me na mede kɔtɔ a sɛda mede kankan no yɛde ahyɛ ankrankra bi sɛ a ɔno na ɔma no di nti ɔno na wafa obi ɛna ɔde no afa akɔtena hɔ ɛyɛ agreement a nipa no ɛne nananom ɛna arreche agreement no ɛna environmentalfoɔ no so ɛbɛɛ mu hwɛ sɛ ɔbɛdi hɔ ni na ɛhyehyɛ bi a ɛsɛ ɔyɛ no na wayɛ nti ɔmo arreche agreement a ɔmo ama obi ɔmo agreement na ɔmo agye atum sɛ ɔboaboa sika no ano onye bi ɔmo bɛyi afiri hɔ anaa odi hɔ ni nti yɛ sɛ yɛ taamu ase yɛ taamu ne nya no sɛ ɛyi ɛbra no ɛsɛ environmentalfoɔ no ɛba bɛbɛhwɛ sɛnea ɛhɔ titiɛ no sɛ sɛnea wɔka no saa pɛpɛɛpɛ na ɔyɛ na sɛ nyɛ saa ɔmo bɛkuro so ɛnso some time ago ɔmo bɛkuro so toilet no down ɛne sɛ nti mpanimfoɔ ɛkɔ mu a ɔmo asan bɛbie no nti bra no so ɔmo bɛba aba bɛhwɛ sɛ sɛnea ɛsi no ɛmfa ɔhaw bi ambrɛ ɔmanfoɔ a ɛde ɔhaw bɛbrɛ ɔmanfoɔ a ɛde ɔmo bɛkuro so no down
Okay, yate that's it. Now, in question number 2. Ye nimu ha ya de kokosi ahemfie ho de kosi filling station na se ho. Ye betu 2 ye. Ye hu se contractor wo kwan so a wo ye. Afa ye nim se contractor no wafa hin. Emre wasan etehwe nkwakora etehwe nkwala akra de o masem emobo. Adan die na aba. Yeah, me that ampa e hono e contractor e ama contractor and the domain and a contract. Now, me know cafe and you are right. You see any on site, and you may be no, and the almost year you got a new year, almost free site, and I tell you, a hard game, but normally it's a contract. No, Yana between Nipa the contract the man no, and we say if you put me and far on time can be there, and so say contractor no, Wama who can say yeah, won't say this. Yes, so you have a team before now. You know my because at the end, you know, Nama, how any bread no as what, but a battery nothing. I bet we see the situation now. The first a hard game. You see, yes, so you're not before a Becasana, Yabe, a crown the Fasona, and many young number of projects. So I say, even so many young crowd that was so. There's so much big cities, and power how near and about my. Anka ye de ye wie toilet ne de but obi asend message abasisi ya voice mail ankasa si en kan kira wo pain se mu ni toilet because toilet na mo won kane akora ni so eso bon enti se wugina edom yimu na o koto asre se nkrofo obi amra meye emmoa na mo nkeka mo nsase ne yensibi ana e bia na obi dumfo bi kura etie na oba be sibi dia ma na omra mesima na ye kan sase ye wo bi na enipa no a ewo mu ne ebinum ye nipa bonefo a na say yen yankasa ne ye pra ye ho oh me ya me can say there be a one and I share you say a solid a modern way of doing things no e won't mean and factor it way after the study ababo enye ekra and study even in class and obi you a water process you see enye hygienic but I say you need any other alternative here. If you win or and a teacher, near managing is a cancer. So, send your bear and for how we are there. And by now, a month for being a baby. So, now almost so added. I hear who and we see, and I may understand. And yet, that there were no a papa now say, many study, many and I mean, you say, I will be a what you be also added. Any who say that's honestly, and yes, but I say you need to be answered when you're managing it. Okay. All right. You better say na ya bomba baso wo adwuma moye wo salvation e chire hono mo no eno no ma wie anaka akra bi. Oh akaka you so and Dika no we dey abaso de ma mpaniphobia omo boan ye adwuma di na enu and ba ku ye food bridge and abako so a fire but for food bridge, you know, maybe about body a year, Nana from what I do not feel fee. And the entire boy, a whole money now, or no, or the my fear a year. And now a year a branch will be so a fellable. On one to you see home, and now on one a boat we see in the Maya, 1 year 10 pesos cry, or send a guy getting BPR, or near a lady of Senakus. And now uminu or baba to bema baku uminu te sabi ye to amount for mean say omumbe mo but that nipa ni te eno mutu mo siwa omo bo food bridge no na nti ni na no eye ani so ti ekromu na onya nkonfo bi say no mo so eye bibi eboboa amount for na bi say no so ni na ye na ekromu etu bo nti sa na nti no mo ye if ano me fan say ya yemu be almost yakobe 50%. To see na amount 40 so kaka eko ye materials no na asort kaka but in all no see no sense na amount for etimi so eko eba. Okay. Na empani se ne osunsu nani omo ewo mpotem ho de omo de mugusu amoye na omo nso ewo aboabo yesi efre ho se asone asu Pentecost kwan no akofa police ni no akire ho no mo no eho nso nsa ye new site enipa egu saa eho no enya asenketo a emu nkwada ensuo ne to a wo fa ho a edin pa eno nso mo de akwa adwendwen mu
Yeah, I mean, I am Papa. Also, a very good a year. A short a year. Almost more bundle. I like you one year. They didn't know. It's all far. We see tentacles at 80 years. There also and a city big matter cow or 8 million food bridge. Added to Homa, the whole phone now. Almost 8 million a pack. Because Kenya, I also see no. Yeah, that Wama, a Akonabano, so a bit now for some also. The require also and the year now the initial other. Obi se me nka se odan me so odan abo abudwa no se nipa ba ko pe na aka ni mu o adan yintimi ntina ho Aminya Asem abo abudwa no one ye wo issues with the Dika no ankofo bi adje ejana aboso a ebi pra pedabi no makwakoye adwuma ho no ma omunya yiri ene bi so ade a omunkom na mo bi sa de enti omunkom di dwuma bia because e dwade nka ba bi esie nso nke wo kwan ho kama ana issue no ba ko say ejana omusi ye no sabe ba bi a ye bejo so ana so person ye hu ya obekwakoye hu ye no ebi ni ho no ena de talk so and the strata dey sure no so cat abibadi be ma senior teacher no ha de pa nti ama your friend dey do na mpete omo be ko hono do na mpete omo be ko hono mede akwako Dika nti ye go so ama me dey ato asamo na nim te strata ni the way teacher no cat okoko round ma cat pa ene super ni na so pa hono senka yen na nka yen super every innovative hono kaka but unfortunately ni na no say ya samo no Asem ni adawo nti ena ma enyoma ekonkon hono ena say e hono kra bire bi mete se ese mu tu omo afi ho na nka makosi market no we bi foforo ana ya ye wo other plans so baby the official bungalow ho na yo afase bi o baby a ho no so commercial area a ho no no but ni na nte numu na atrentem so da market a eno so buy na say the former attention no eko eno so ni na ama na aye enyimembozin na ekonkon ho sai se animu yi akra ne mpanifo de mo ye munyanye ya market mu ane hwekuro kakrakai na obekọ na busua ba akopẹ no mo ewo ho obi antumi nkobi nka ho ebi mu nso age a omo nkọ ho a enhadwen na you say no I think say the mpanifo aka say ye be kwa obi a ye ne mpanifo kana ye tinya say wa ji bia o mai no ya ma ta mi so bi te bia sabi ebi kwa pere bi no mo afọ ade ebi kwa pere bi no nso akodiga enso amanfo agye a omo nkomu nti ye say ye say ni reallocate ye mata bi no ye ya ye reallocate ye di ma obi a wa serious dan say ho no beda ho na nipa mi ni pe na be ko no mu tia ho no ma no so hard na letio ma say almost two issues ni bi say the bedroom be jam 9 bedroom ni na na market no ya fan kan but not standing that it is why ready some person almost so alcohol na omukodiga o me na asini emfesi e okay ni ya mesu mi da say mama me kwan na mesu makasa omo fidie so metia motifu na tiefo nso so eje wo so papa ono abo wa mukachi eno no ena yene ne kotwetwe enkomo yeda na se engofo twiro obi atwra base wo se hwe abo abudwe nim ne ho shitu beri abi nye ko meka ya mo se Asem Dika kwaku enin kusibu adum akra se anopa bibi aboko Asem Dika eti enche ye beba ahoma ne so na wo so do dia beto so at least if for nothing kra no a ye gina radio yi so ama ene ye hunu se adakrum nkane o maka ho asem bibre kwa kukusi betena ha waka ho no mo de na nanimu ba ene
woman say ka woman post nti firi na ade kɔ no ade krom nkanea ebi bɛba hɔ o ka se yi ko mu anka on be ya ma wo mo listen to obete listen to one soul ono yes some wa heard some ba some case some heard yes some ba some na na play tune ma ba some case some heard yes some pop enyo anso bia ayi abrantie yi a patapa so wase ne mentor ni o hwe ye wa pa mo time patapa ni e udi tie nsem wo keka about the hot pants about the hot dogs about the hot pants about the hot dogs hot pants yeah people show hot dogs yeah modern show hot pants yeah people show hot dogs yeah modern show hey abruwe buyaba abruwe buyaba ezim na when we say papa we so odan ha wabeji ni din wa ha pa oh yes oh yes no omo wo band bi wo odan ha oko odan old town ho no mo a je double ambule wo mu kuo no ne yesi e friend sample se vous zima o se bibi sa me check dia ma na nya senketo a odan ha yesi eduru fie da pa je double ambule na yesi man bi nso odan ha ono nso to nwom ni bi pa onu ye nunsu onu ye herbo afunda bungams wa winim omo ban ne din no e ba cho fafa 0533898915 0533898915 je double ambuli wo mo ban na na wo odan ha no he sa ban no odan omo so e ma odan ji din na enya senketo a no mo yade papa kriyanum sabo womonda wana yabo ya kriyanum sabo womonda wana yabo yeba sama ramata sama mana sama kwa sama mana painful yes daddy painful yes daddy painful yes daddy painful yes daddy bia no wa him ki ba no wa him bia no wa him ki ba no wa him yeba emu bi na za fo nyu ahwe so wa na sama ko fa ba listen da tro wan I try one by BB to go to check out my brother. Check the time and check the day and know what you want to do with yourself. And don't be fooled by doom draw. You got a life to live. Don't waste the time. Use what you got to get what you need. Man, I heard you. Some of us, some of these. Man, I heard you. Some of us, some of these. Man, I heard you. Some of us. It was halfway. Yeah. Where it on that? Yeah. You book with CCCCA. You book with CCCCA. Yeah. Asem Dika. Long time ago, Jimmy and Johnny went down to town to find okay. Entiero no, ambule. Remaining Johnny alone. Oh, mo amunim sa asem ya making. Oni se papa no odan ha o. No mo ban no odan ha. E ma odan baji din papa. Enti se o feel bia de fa ho ya na ba be ka de a kire yen. Ye beba homa no so na afei ye de monso mon adwenkyere e de atoa dwumadie no eso wei asende message di aba o se ye friend kwasi nyantachi o so wa chema sene o so obo ba me pese de wo ye we interview no rough onyankopon hira wo mfa ma me da ase bebre kwasi nyantachi wei nso se obo ba abusuya o se den abusuya bi dwene obi a hu na emum wuye yie dia na yedwene wo ho pa oh okay na chese won so wo ka sabio wo mo a abusuafo no a wo mo ayi ne na street ne so no okay yanko ahoma ne so ne yen hya se yen fa mo course no 0201944485 and 0554820910 hwan na yede ne hya se anopa pa cho odi ne bia okase free yo okata cheni tienti o oboba moni adwuma pa wa yema abobomane odaman ene ko man
For so yes. Yo, the Dika member about toilet in the Oak one honor. Individual person in our begging and OSI. A fish of a almost 2 hours toilet anymore. And no we toilet in the room. Or Boba, maybe I chow so poor. And that's why I'm going my robot is in my friend. And Tomlin sent it by all. Yasun to add that idea, but Bronosoha. One more almost here, and Yasun to I don't compare this on Yano, almost bedroom, and then 20 I ate to almost misplace. And the vessel, cause more, no mere workman. If any part of home, Yaria saw the yes baby, it doesn't think my baby, Yakawana on your radiate. Just one temper. Yaka will be or dance a Maukano. Women's Commission on our branch of Senate office. I'm never dancing, and I do what? One year, what do come from the Coco, the Marco Pass Mama? In the end of the wall, only a bridge, only a one as a one. I think only a matter if it is so. Send a bay I can't do a vessel. So being no one who go as a matter, and if I want to. If you want about to consult, there's my mind. If so, down one moment here, the Bianco Biao. As I was with the boy, I had nobody read the couple weeks. And it's only the devout or Lord Grand Moon. As far as my own, I think they do. As when Phobia, Okoka, yes, we are politics. As when Consul yet, and when here, BBC not who is here, once I'm a view. So, what I can't make me a canon. Asem me Brokatachi, me pacho didn't even answer free. Good morning. Yes, sir. Yo, that's say why you papa. So now but say we didn't maybe I say free. A frame of order. What father say you knew ana? Median Quarankara, penny for Yo yentio. The tenor say a year a mamoy papa and a moy. Jadubli was an arsenal. I'm a penny Santura Mark 2. Santura Mark 2. 78 to 81. Near Mo. Wouldn't bray wo me and near me, what you could do canisano. Near Mo. And I mess our dear bar. Toilet once more. A year honorable upon chroma. Could you? Why, yeah, toilet away in us. If I chose, Mom, toilet. The moon I said, then I was honorable upon chroma. Also, why toilet today for fair. The fair when you know. What do you be constant? Toilet in the bed 4 years. Yeah, 2. When you know, such men, hear me one. Became what that 2. That's it. Woman, toilet. I'm adding in there too. Omujisika, and maybe I say, you know, I'm calling chain, or some Mujisika, some for Queen here. Some way, some year, I watch video. No, my man, I'm with us. I did in the uncles. All right, may I say, my Obin son to us, or how didn't maybe I can say free Wadaroma? Yes, sir. We are at the phone name back up the lion fish at Matany. What you? You, whether the Dika and here in what they Emperor Mr. Sintin, youth organizer, as any man saw across MPP, or Bodmapa, youth organizer, man, and Gusuyan. Now, Makaka, whether again, Benifon about your body at a car, come on. Oh, at any library, I can be by saying, who's a Omaba home, your wordman. Now, the best from my castle, I'm about to go in a monument, my now, send a mine. I did be a day I come out to library. I project here that's an amount come out to power. Now, you say best room with Buru. Yeah, matter this park one and so. I don't know. Then I'm 24 years old, a while my no now it's here be a grow, so now I need a back criminal. The best room with Buru and some more when you blow my then I'm more about library. I'm so my my. I got the media can. 24 M24. It's Yamu Buru. Yamin Council, Udin maybe I can say free. But you have sent up because every guy. Maybe I you, Chairman. I don't make I can't say, I am paying for no MPP and this is for the answer.
that figure network no oma me ya ma dia and the move here in Sumba so be campaign now or but you bet about one cliento because enra me who MPP for na be see am be board bi wo ja honari ade dia ko go bi so mo say nti o mo ba no mo kwan na mo fa so kwan na o mo say ani ye say bi so mo say o mo kina de si ano se o mo pre bon bi from o mo tuma peke ana o mo say that nti ye sere na mo ko do opon ko ma say so I see a few before I said DMP in India. Your network in a kind of dear. Yes, I'm not on my mind. And I'm saying, Yamin Council, who didn't maybe I can say free. Yo, Boba. Okay, the Jacob about one person. Never saw Bonito. I now can say, oh, down, now, I ship out. Now, almost the point. So I see the Ahenkan mission house. Yeah. Everybody is opposite to one. Hey, I think so. When I did dinner ba, when I did dinner ba because now I am for 4 no. The Asem no, my thing I'm